kwasiada ni aboto ban na ye katon so akese yakwa ma school dem na yema yesa duase dua hantan ni ahihye nkonwa wase ni nyina so ye kosu ache awurade boni amaye bia ade na wanti man kasa asem no anche awurade ana wunua no waka bibia kire no okay woso wa yesa wa wi ofa nwadi wo kwose awurade boni fache awurade ma anya de o wo de akoto obi anim awurade papa me so ma anya de nemo wunua no wotima kon ho ebi wo bi ma ne broso ono so na emie yi nipa na di se ye bayi o se ahoye o wo dwere ho awonte ase ono didi emebika nanso wontimi nkoni nwa no nkoka chensa akosu ya me na me yamie yi wadi asema me kato so no eye me na me kokan yo nanso na enye wa ebibi nti mahu ne ye me ofosu tamana ye wo wiase no na ye no ma bia mfata no chacha ta hu se me kasa adwen na yin santi no ye ne mle bia na wo kaya na eye oya na me ne ababa wa bi twemprana ababa wane ba mo kono no respect ne ho ba foso asem ma make nipa timi ye no nkasa timi ye nasem medwene ho amente ase obi timi tena se ye nasem e de to so ene ya friend nchechire nto so no wo chechire no de ato so abra wonya ne hwe wonya ne bone bia o wo timi chichi asem to so me twema na ababa wa bia frɛ me kwaku nam ko na ni pasu masi wo nam se no akroba ne ema ye hu nam se adan ose makola woni mikru ton paboa enu ami hu se wa be wura ne dem abrensuo no to no nam se obey so me gini di wakwan bi so na de o site ankoye wukunu akola ne ton ne paboa mankasa ne tu me dume bi so asem ba ya ne yenya botre yesre adwuma mpanimfo yesre fiewurafo yesre obi bia wo deda no ma no asam ba yento ye bo ne nani nyina na ye ne kre ofosu etu me call ba na na wo saka na wo tie sesi o se me kwaku me timi nya sada na so wa na so wa ni pasu ma se me mu ni din na ofosu onu obi kasa na wo se akoka me na bomidin a asa no wi o ne mo ma me kasa asem obi oba be kasa asem bia kire obi ase asem we lumba se sei ohine yiri se sei ofosu se sei na ka kire na ka kire se me wo koka momidin wa bodam yesa o tan nipa na wo pese me ne ya ka me de ne me hu me bodin ni aba ho anu ti na brochefo ye ni ntro nkire wo mo no ofosu geisem mia wo de o so ntia se bom na wa ge ni na ne sisters ni di machi ya du friend na mi wura fie on me so wo fie bi mu ha abara na o kan sa asem mi ko fie wonu mu a kwaku nam so makofra o mabawo o so kwaku na sisi ai nam so wo ya boa enye sisi na nkamen kwa hin wo ka sa kuma ya asem ketwa ye baya sese nipa na ba na omu gina ho no ahomtie semti wo sa gina wo se ai mi hu ofosuo ehwa pe otimi ka sa manya abutrenti ehwa na me ne ge ne ntemu no